fa na nkwa nkosi ba bia ene bibia wo ye no kan hu se ewawieye awieye wo ho ema de nyina awieye wo ho ema bibia ewa asase so odofo bibia beba na wieye ewa asase so na ade no ne se eni achi o enka se me bo me bra na du ba bia masesa ebi mu national anthem me jimani na me bo abere wa masesa enemre wa go ani wo akwala wu panyiwu odofo the moment a wo beka wani agusu na se the moment a wodofo wa wieye baba asase we so no na wadwuma nyina aba wieye na bibia wo ye no wodofo aba wieye enu nti se wo wadwen sachira bia eye na wo se wo sachira wadwen enu nti se wo bibia wo Kristo mu a eye na wo se wo ye se nyame de adwuma bi ahye wo nsa na wo twentwa wo na ase a wodofo emira ni wo na adwuma no anya wo bekwa koyi ano. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. When you are for and you make Christ Yesu assume count. When Yankupo angel baby will be out of four soon for what ye in Mama Esther and then made the assume free and a radi Yesu Christ in chain and the bread will crab via would see Yamiasem and Nana G. Now and then so my bow and chain and no baby chain Yamiasem or the four as summer a dear con quajimu as someone or the four is yes young crano. Am I a crown in young quadia away in a radi Yesu Christo mu? Say ye na yenim enche na ye na jim kwan here radi Yesu Christo a yin wedi. Na enche wa befa na huti fo nyina akofie nti na da bia ye gusu a ye bodawro ye gusu ye bodawro anopa awia ne anajo. Se ne beji a wodofo betoto wa kwan ye na wo betoto wa brabo ye na ma Christo Yesu maya etoso mienu no. Onu adofo wonso so setrotrobento ne hyen a wonso wa anyo yiraba orofo ewiase mu de ese ne ye nyina yenim ye ya hogwo de amanfrafo wa ha eye transit bi na ye wa ha na enche odofo emene ne bekwa wiye na mebisa ho se ne se Kristo Yesu pie wo nanim onyamu a odofo wo kra no nkwaje ben wo nkwaje ben na wo kra no ewo edema wo odofo se wo kra ne eni nkwaje de a ne mekamfo Kristo Yesu amawo mekamfo ye na je nkwa wo bo soro bo asase no bo ade nyina no mekamfo ye na brade ne age nkwa de ama se ne be ya wo befa Kristo Yesu ede wa ye na ade nyina na wo pie a wonsoso wa anyo yiraba odofo bebi a wo bia ye nyina ye nsi etirase na ye mompa ye na nim se ye na brade ne age nkwa enenso obehye ne ho animonyam hallelujah bebi a wo bia ye bompa ye de animonyam ene aseda ma odomfo ne mobrohufo nyame meda wase se na na dwofan so aye wo pe se rade ye ne wo nche wasem Rade me bompa yesre ema akoma bia wo tie nyame asem enanadwe me mpai boni se rade wasem bekwa kwaje wo mankwa me mpai boni se wasem bekwa kwabubu mpochire na yi wo mafi enkwasom ni adesoa bia mu na age wo ma afi obonifo mpochire bia obonifo do matum me bodin Jesus Christ mesre se akodie bia besore ye bodin no edi chifa sa akodie do so mo wani monyam no tumi edi waba wa mi jami hu me ma onyame ho mfa be mu kasa na fa so ho anyam me da wasisu adi na na twi wo Yesu Kristo bi mu nti amen orofo nyame sha bebre mama Esther enene orofo me no ba be che nyame asem na se ne me di kan ye no message aya na nyame fa me so ba nyina eye wie ye bre kokobo orofo esan se ewiase we no orofo enche ebetwam na aya na ye nipa bebre se emre no ewo achirichirichiri ena me pesa me ka kire o se emre na ya kan ho asem no odofo sa mre no eni achirichirichiri emre no ejina wapoboa no ye na Peter mo penso no mo ka so soro ahinie na ben wo soro ahinie na ben wodofo ye pen de me so soro ahinie na ejina wo kwan ya no a ebom ye pen de wo soro ahinie no wodofo ejina wo hwena no enu nti no eyese wodofo ba ma ho kwan na Kristo Yesu afawo na wode wa ye ne a onu nyame pe na se Kristo no obia wodofo wonso so wa anye yiraba hallelujah bebi a wo bia ye free Bible no ni akọ Ezekiel 8 no na ye tie nyame asem na ya hwede Awurade ewo ma ye enanwumre atifi asem no se asori fie achiwade ene enisuade hunu wose na afia etosu ensia bosome a etosu ensia eda a etosu enum a mete mefie ena Yuda empanyimfo etete manim na Awurade Nyankopon ensato me so se wo ho na mehweye na hwe
onipa suban bi a etise wo janie efri die ote ne nasne mu edere kɔ fam eye wogya na efri nasne mu edere kɔ osoro no etise ehyen etise kɔbre emframfra a adɔ ahoa ani na woyi bribi a etise ensa na eso matifi enwi emu na honhom no ema meso efa asase ene wosoro entem ede me ko Jerusalem nyankopon ani swade hunu no emu ede me ba emu fam aponkese a akire atifi fam no ano die ninkumtwe honi bi ayi ninkunu esie eho na hwe na Israel nyankopon ani monyam ewo ho se ade a me hunu ye no ade a me hunu no bonhwa no eho no na woka kire me se onipa ba ma wani so kɔ atifi fam na me Maame ni so mekɔ atifi fam na hwɛ afɔribuchi aponkɛseɛ no atifi fam na nimkuntwe ehoni esisi hɔ aboboa no ano ɔdɔfoɔ asɛm wɔ yɛ nana Ezekiel ani suade huna wɔ hu yɛ na wɔkyerɛ kwan ya Onyankopɔn fa ne so wɔse wɔ no wɔte hɔ wɔte ne fie na ne ohu ya ne sɛ Israel fo mpanyimfo tete n'anim wɔnom ne tete hɔ na ne ohu ya ne sɛ ensa bi aso ne mu ensa eye Nyankopɔn nsa na ensa ne ma ne mu so na betiri na efa no na wɔde ne kɔ Nyankopɔn asɔrefi aboboa no na wɔdɔfo wɔ so wɔkɔ sɛ wɔkɔ akɔkyerɛ nadeɛ na ade a wɔdɔfo na nyame ɛkɔ akɔkyerɛ Ezekiel no na ɛyɛ nneɛma na ɛkɔ so ɛwɔ Israel man mu na ɛyɛ chiwadeɛ ɛyɛ ade a wɔdu Nyankopɔn empɛ ɛna na Israel man no ɛyɛ ɛno nti Nyankopɔn bɛfa na kɔ esenya bɛyɛ a na ko ebegyina so no odofo wakwakoka na waboda huro no wayi nyame ni ma aten odofo enne the same thing ene ekoso wo nyame de na asem wo de na hintasem amanema ebiebie so e de kira dasama enso enne nipa mpese wo mu di nyame asem be yehwe enne nipa mpese wo be fa nyame asem e de aye bibia odofo na emre aka no eyetia emre wo nya mre wo se nipa edi agoro odofo na wo de ye nto aso nyenhwe nia ye nana Ezekiel hu ye na nia nana ni ko hu ye no ene ekoso ayo ye manmu ekoso wo ya sase so ekoso wo wiase amenu mie no teso a enche na sa wiase na twam no odofo sa niema wo nyina ekoso ewo wiase mu odofo ye to aso ewo verse 5 no o say na wo ka kire me say onipa ba ma wani so hwe ko atifi fam ai na me Maame ni so me ko atifi fam na hwe afɔribuchi aponkɛseɛ atifi fam na nimkuntwe ehoni ni tie wo aboboa no na wɔka kyerɛ me sɛ onipa ba wɔhunu deɛ wɔreyɛ yi akyiwadeɛ a Israel fie ɛreyɛ ɛwɔ ha yi sɛ memfiri me kronkron bia menkɔ akyirikyiri na menkɔ san ehunu akyiwadeɛ akɛseɛ biom wɔdɔfoɔ wɔso wɔhunu akyiwadeɛ a Israel mpanyimfoɔ yɛ wɔhunu akyiwadeɛ a wɔdɔfoɔ ɛkɔ so wɔ asase so when we chiwadi a odofo o man Ghana mpanyimfo eye wosese mi mfiri me kronkro bia ne mu na me de menko achirichiri odofo ene nipa de nipadua ye chiwade ye nipadua eye Kristo asondan no ene ye de nipadua ye chiwade ye de nipadua ne bokro no ye de nipadua ne badwaman ye de nipadua ne di atro ye de nipadua ne ye niema emfata wo Kristo mu eno nti emmanya me honhom timi nya kwan entena nipadua ne mu odadofo wasi woka kire me se mi free me kronkro bia na me nkɔ achirichiri Awurade enu masɛm ni o won free ne kronkro bia no nkɔ achirichiri odofo Awurade nso aka kire me no mienu sɛ ye nipadua na ye Kristo asondan enti e wo sɛ nyame nkonkro timi nya kwan no ɔtena nipadua no mu nyame nkonkro timi nya kwan no ɔtena asondan no mu no odofo ne me no mienu adi nkita ho na se ye nyame hu free ye nipadua mu a odofo ɛbɛyɛ dan ni ate nyame ne ebeye dan ni ati nyame akwankyere ebeye dan ni ati mi anante ewo Nyankopɔn akwan so yento aso ne enhwe de Awurade eka Awurade yi kyere nako a o say verse 7 no o say na wode me ba abonhwa so epono ano na me hwe na hwe na tokuro baako ewo afasuo ne mu na woka kyere me say wodi paba bone fasuo ne mu tokuro na me bone afasuo ne mu tokuro na hwe apono bi nie na woka kyerɛ me sɛ hwe hyemu kɔhwɛ akyiwade bɔne a wɔreyɛ no ɛwɔ hɔ ɛna me hyɛn mu me kɔhwɛɛ na hwe ɛmoa a wɔhwea ɛne moa godoɔ
wase wo chire nyina ni Israel fie abosom awo nyina wo krunchire ewo mu ewo won afesuo no atwa afesuo no ho ahia odofo wate wase wo ka chire ne se boni tokuro bi na hwem na waso obon tokuro no wo hwemu na niema wo hu ye ne se entotebo awodo emu awohwea emu aye achiwade emu anyankopon pe wo mu nyina atwa afesuo no ho ahia wo odofo wo mu nyina atwa nyankopon fie wo ahia ene nyame fie na nipa emu edi atwenyensie ene nyame fie ne ade abosom ne akonfo aguo ene nyame fie ne ye achiwade ye kum nipa ye di abususam ewo nyame fie worofo ene ye pen so ekoso na ye nana Ezekiel pen so na ye pen de worofo achen so abroso enti no tambia ye kasa Bible niema ewo Bible mu nyina repeat ne ho nia wo Bible mu odofo ade bia ni wo twere sai mu ya de fufuro anase ye de ani hu na asase we so ya de fufuro sa niema ni nyina sipan na ye pen so esanse eye wie ye ntie repeat ne ho na ehemu kina ehemu dendenden amodofo ene nipa emfa ho se wo bekum ni nia no de akwaji sika emfa nipa no ye nyina ye hwe niema ekoso ye my Ghana mu eniema ekoso ewo wiase enipa mfa ho so obe kidnap obi no akoyi ni kidney no akwakoton enipa mfa ho so odofo obe poison ni nua no atutu ni spare parts dia kwaji sikaduro enipa emfa ho odofo enya nipa ni wu se nipa be kase wode na nipa dua ebu adwaman e dia peske na enya nipa ni wu first na nka adwaman mo eyade a efere first na nka ye ma yesusa no wonso bia kekeka na no wonso bia penti na nie tia ye sa nyema na wo bu ni so ye dwamanfo enso enne nyame fie sankeka ye ni nyina buso nyame fie aworofo amanya me fie ye ba bia wodofo ye nwo Kristo ni ye nwu wiase ni ye nwu Kristo ni o ena ye nwu wiase ni enti wo se achi wade yi enne nyame fie ye de abosom ba nyame fie aturofo adifo aba nyame fie no mututu abosom no mde hye o me de so o nya asofo womu nyina omu ya konfo tambia meka me se first no kumase anase okọ circle a womu anu omu de ye kan se odi adu besi wo no atwa circle bi no sankrofo ne na no omu so omu ya asofo o sankrofo ne na omu ye nkonya sankrofo ne na wodofo omu firi nwuram no omu abafie ena womu buapo agi nyame masika womu buapo agi nkrofo ebu nkrofo kunkum nkrofo wodofo enne eye wo wase die so bema wani aba wo so na wahwehwe nkwaje edi ama wo kra wodofo so wahwehwe nkwaje ama wo kra akonta na ye kobu no dofo obi ekobu na akonta o heaven na ye ko no dofo enya kwankire na ye de ko heaven na ye ko no dofo enya miracle na ye de ko enunti eye ma wo se wo befa nyame asam eye ma wo se wo betutu anamo esi Kristo Yesu diem enam eye ma wo se wo bechire bone na baba abrabotene ne nu anya nyankopon yin enu ache since de bia na wo hwehwe akwankire since de bia na wo pa miracle wodofo na miracle no ebema nyame ma wodofo mu ye nyame apadi o enya wo a woti boni mu na Awurade be ye miracle bi di ama wo odiadofo enne me pese me ka kire o se enche na ne a wo baba na ba wo enche na ye na jinkwa Yesu Kristo abie wo na ni monyam wodofo enu ti sachira wadwen wodofo sachira wadwen na Kristo Yesu baba fa na hotifo di akofie enche trumpet number sound ye ka enche ye start 2020 ya na meka sa afi we ya musiesie bre wodofo anche ena hwene asi wo wiase anche na hwene ekoso wo wiase afa na nyina na wodofo enipa kadam enipa ntimi nkwa ba bi ya wodofo se wona wo se wo mpaboa ba ya 1000 ena hefa na wo shako se wona wo so watale mpempempempem wo bi ni bia ena sa wo ntade bebrebe wodofo de kwa akadam ene wa hunya de na ko first na nka wo kwa no ahye na sopa na de akotere nyame akonya so ene sa nya mani nyina wodofo akadem na mebisa ho se wodofo ehefa ena wo ahusiesie no ewo wodofo ehefa na wajapade wo nyama nyina wo wodofo ene mmerei eye mmera ewo se wonya adwensachira na wode ma wo kra na sa bre ya nipa ya hwehwe adwensachira ne sa bre de bi nso aprim wona akoma ebi mfa nyame asem onya hwe nyame asem ba ne edi watam nyame asem ba ne eka bususem ne de fa wodofo na ene Kristo Yesu bia woni adofo gina bia wo he ene mekanfo Yesu di amount bia wo mabrabo bia wo modofo dwane na hwehwe Kristo Yesu ma wo kra
Jane never who bebo Christo yesu dom no pen no one kwa de edema. What of sika ntimi nye wonkwa o. Wa hwanyini ntimi nye wonkwa. Okot na akwa join ntimi nye wonkwa. Wo be ye kitwa bi na won out say ade en be ye ntimi nye wonkwa sa da no. What of ntimi nje o ama wunya nkwa. Nkwaje wo Kristo mu Kristo Yesu nkuto ne betimi ama nkwaje. Enu nti ye na mekamfo Yesu di ama o se fa Yesu Kristo ye wo kra no agye nkwa. No dofo fa Kristo Yesu ye wa de nyina ne nante wo na akwan so. Mama yen shade nyame ichire ye nana Ezekiel bio. Ye to aso our verse 11 no. Verse 11 was say na emerima edioson a wo free Israel fie. If Israel fie empanyimfo mu a Sefan ba yesen gina won emu. Yesen gina won mu egina won anim na won eduhwamhye afekuo kurakura won ensam na eduhwamhye ewisie no hwa esore. Na waka kire me se wonipa ba wahunu die Israel fie empanyimfo ereye no esum emu won ahoni empie mu maako efiri se waka se Awurade ehu yen na wagyaw asase no. Oh Jesus, wonderful. Wahu nipa enne nipa bebre wonderful. Nipa ba asofo atrofo aba wamu aye nkonya na wamu di nyankamade na wamu dwane okot wonderful mu si nyame hu wamu o. Womo si ade na womo ye no nyame hu womo Freemason fo womo si de mo ye nyame agya womo nyame hu womo odofo mo ho ye sere ni obo asoro ba asase atumi nyina ye de no no wo hu wodofo asase ye tisu ye ne namro mu kechiwa bi wodofo enu nti bibia wo ye ne se wo ye ne sumu se wo ye ne han mu ene me ka kire se Kristo Yesu ade bia wo ye no hu ade bia wo ye no waso camera si usu na record enti at the end of your world no wodofo be gina ho na camera nankasa eyi kire screen no ye bia ni say na no ankasa eyi kire enti so abrabo no so de be di dwa wo sumase a wodofo ni asate ni eyi kire sa atro na wudi ya atro ni eyi di kire adwamamo na wo boy ya ni eyi di kire sa wo twe second di to wudi abi kom so bekuna wodofo sa ne mani nyina ye yi ni ye di akire enu nti no that day is between you and your God. Na se wo feli won animu a e wona wo ba hu se wodofo wiase we wo bi na do ba ya se bebobra na wona wo ba hu se wiase we wo bi na suma wo se bra na bra bebobra na akonta ben na wo kwakobu e wo se nyame anim wo se wo kase ye hu hwe wo hu ye nyame fie no mo hye aduhwam hye nyame fie no mo gu nsa nyame fie no mo no anuane nyame fie no mo hye moto nyame fie no mo tutu fam ne niam abhya wo mo di nipa hye fam life na wodofo omo de ye nyankamade awudifo akromfo wodofo mo nsuro nyame o wo mo nsuro nyame suro biara ani wo mu enu nti ayewo wasede se ebra yewo mu wodofo besakira wadwen ayewo wasede se ebra yewo mu wode wakoma no adwen nyina de beto Awurade so na enche na ne obeba na ba o enche na Kristo Yesu befa ne makofie wodofo na mibisa wo se wugina bia ewo he ehefa na wugina bia ewo ehefa na wodofo wugina bia wo gina bia ben na wo Kristo mu ede na wo ya ma Awurade wo so de ya wodofo wo kenkan wo Bible wo so de ya wo no Nyankopɔn di nkomo anase wo fa wiase na bo wo so de ya na wo de wo ko wodofo afi we hwaniema esie nipa wuti se mmoa 2020 abeye bi wodofo etu nipa ase do mo kɔ etu asikafo ase do mo kɔ etu adefo ahoafafo wo mo a wo mo kasa edimu etu wo mo ase do mo kɔ na wo wugina bia ewo he wodofo nipa bebre ko COVID-19 wasiso mu se je ti a wo ti ase no wodofo is by the grace of God Awurade pe wadwen sachirenti na wo ti ase no Awurade pe se wo gya wo pe mu nyina de ne mam no esense wo do nti na wo ti ase no wodofo na se wan sachira wadwen ama Kristo a wodofo ebra aka no eyetia ebra aka no Kristo Yesu ba wodofo wo ba o da bia ye ka wo ba da kropa ebe ye da bone da kropa o wodofo ebe ye ahotifo adigi da na ebe ye adeboyefo da bone ena me kamfo ren monyamfo edi amaw ne wode ne kra beto wode ma wo wodofo nia wo befa akoate bia to no ho so nia wo bewu animguase wode ma wo wodofo ena me kamfo papa yi ede na ma wate abrabo bia wo bo no wodofo jai na sa abrabo no nyadia ebetimi aboa abrabo bia enhye Kristo Yesu animonyam na emfa nkwaje amra wo kra no wodofo jai sa abrabo no bo
Esum bia wo do nwa kwhyemu a enya Kristosom enya ye na Awurade Yesu Kristosom na wodofo sasum ne bedi wo kra nya de me si dwane free mu wodofo woni aba Esther me se me ka kiro se dwane free mu wodofo na ni nkwaje bia de ma enti me mua wodofo enya de do bekwa kodu ba bi o enya de ababoa wo kwan bia so enne Kristo pe enne betimi aboa wo enu nti dwane na je wo kra nkwa dwane wo na mu mpaboa na je wo kra nkwa ena meka ye mi se yade yesenkesi ye man ga na mu a wana nka wo be hu asikafo omo amatoto fie wa abrochire wana nka wo be hu omo private jet we tu ni plane sha no okọ we tu no okọ we dia lucky baby biara nti obi ahyem enti se wo sika na wo he ebi ewu sika na okọ enu nti wo sika na wo he ma wo sika na nje wo nkwa wodofo ma sika ni nyi wo nkwa o ma wajapade ni nyi wo nkwa ma wahode ni nyi wo nkwa ma nyame bia wo de wani atoso ma ni nyi wo nkwa yade we ba ye nanke ye fo se enka nkrofo beba aturofo enu o maka se yenya akwanchiro yenya aduro nanka o mayi yade na firo na wiase nyina ho atono nanka abosomfo nso abaye o munkonya ba ye yankofra abosomfo yankofra komfo Yesu Kristo din na ye bo Yesu Kristo ni ye dwane to ni Yesu fra ne so wonje ye na ne maye die mia wasasi so obusum ni nkwa no de ama wodofo malam bia ni nkwa no de ama wo wodofo aduro bia ntimi muwa ni nyina ewawie ye wasasi so ni nyina beka asase wesu ayeti so ani babi yakọ enema nyina free dotiem ti sane ye free dotiem okra ni free ye kan se ni padua ni free dotiem ni padua ni beka asase weso na wokra na kwakopie watem wo wodofo enne mekanfo Yesu Kristo di ama wate enka wokra ne nhye wokra na wonyankopon asiesie di ama o se metena wo mu na ne wonante wo wiase akwanto menja wokra ne mu wodofo enipa bebretie wo mo honam esen wokra no enipa bebre do mo ho ato mo honam dua so wo pekwan ya ne honam dua ne be yasoso wo pekwan ya obehye wig na gu na wa mu wo pekwan ya obefa so akeka na ni achi ne na no wo behye hila kese ne ntade akese wo ba ne hu sasumasi wo twa ne haircut na ne pants ba ma pa wo ta ye kan say pants na chichire na wo hu se ba ma na eba no enka me hu ye mama de enka mo she pants na ye loose enso ne mama ba nyina o she na ye hangi na ntuwo no asama na chichire no oba wo de ne ho ato fashion so ebetwam wodofo ebetwam o ebetwam me se yade wei amanipa ni adawo yade wei amanipa bebrani aba wo ho so wodofo na sabo wani sa ni akosu sabo nyagensa kira pa dia na minim nipa ko a wo ye ni a ekosu wo wiase wodofo so wanja wabrabo nyina mu no amfa wo ho anto Awurade so na wanya adwensa kira na minim nipa ko a wo ye e wasase so wodofo ena mekanfo Kristo ama wate ade bia wo ye ni jaitu wo na nya dia ebetimi aboa enya dia ebetimi de wakọ baabi a enya dia edubedru baabi wodofo eneni patetere ewo titare aban so wo tititi nipa send the Revelation says ne kan wo say na wo ka kire ne say wo so hu otin so ano na no hu wo bofo ene o say hu say asamadu di nachi na wo ka kire ne so won fa kwam ne yade ye na won fa nkum wo so chia asase no abu pen nan no de ba ko man no eno na ekoso no wo chemu abu pen nan eno de ba ko man no so wo bofo kum tu okum pen na asamadu afa no do ko babies wodofo enu nti no enne mesra asa bebi a wakogina bebi a wo bia wo bafo ye adwuma wono the assignment ayade ama no odofo won fa hu se wo ofe won fa hu se wo sika won fa hu se wo kan sama kati won fa hu se wo na wanu odu a wo ka bia mpanifo betie o wo boni se toje edu wo so a won spare wo edu wo so a wodofo obetwe na wo de wakọ na so wo twe no de wo kwa no bisa wo so te ehefa na meko ehefa ena meko enkwagye bai ena mewo wodofo yentu anyame asem so na yenhwe de Awurade ewode mayen amen. Verse 13 no say ye kan Ezekiel 8 verse 13 me pa mo cho say 13 no say na wo ka kire me say wo besan ahu achiwade akese a woreye ena wode me ba Awurade fie apunwa kase achiri atifi fam no ano na hwe eho na emma tete erisu temos na okachire me say wonipa ba wahunu wobesan ehunu achiwade kese a esen ye num bio ena wode me ba Awurade fie mu efam abonwa so na hwe Awurade
Ose na hwe Awurade asori dan no mu entwono no aforibuchia no entem ena mmerema aduonu num won akiri ekire Awurade asori dan no na won anim ekire apoye woresori awia eniye. Wati asem no wose emma wo ngokire ni baabi na wakọ ine mate wo ena omosom tamuso satamoso no omosom no omosom bosom omoya bosom dia bosom na pede no no omoya de man wodofo na waso osande ne ko baabi no omu se sa mare man de omoya nso omu de omachi akire nyankopon asondan wonyame asondan no wodofo omu de omumpa ye omachi wade ena omu de omani akire wia eye obo ade nyankopon bo aye abode nyankopon bo ye woma forget wo ba ade no omusum abode no womu de omani akire wia ena odofo omusum awia empepefo som no eno no nipa aniji hu o ene wo ba ya America ha wodofo America wo ko prisoner emma Muslims dosu eche Christianity ewo honom wo ko prison wa Muslims dosu eche Christianity ewo wiase wodofo enso Muslim eni nkwaje eno de ama wo kra wodofo Muhammad entimi njiwo wo se Yesu Christo si obi meja ne changes wona meso. And there is no way so we bet me forget Christ yes no abonyankopo di se wo kwa agya ne wo what one in agya ne ye baako and this one in ye baako di adenti na wo forget no wo born the Trinity no ti Muhammad bi di wo mu ana da bi o what for yen to aso ne ahwa asma nyame e wo ka kire yen o say na wo ka kire me say wo ni papa wo hu eye hare ma you da fie say wo di atirimodin erehye asase yi so ma one hour sign abedru mebo what's na hwe what did Dubai eno kan won hwene wate was what did Dubai no e kan won hwene won se ne Muslim fo mo fre nyame a wo ya no ohro ne sa no ayi no de ade na kan hwene was what did Dubai no e kan won hwene na me enso medi no o say na me enso medi no ani braso mani eri wo adona na me ri hunu won mobo what the nikasie besu agumaso de nanso meri entie won orofo Awurade so hu won mobo Awurade so won tie won Awurade say wodofo what the nikasie besu afra no nanso onu Nyankopon de won tie wo so obedi na do na wodofo Awurade so anu mo bedi no nyonyono so Awurade so anu mo bedi no nyonyono so wodofo enu ti enne mesra wo akwan bia wonam so ade bia wo ye tibia bia wo mu abrabo bia wo bo wodofo mekanfo Kristo ama wate ja wakwa nyina na wonyankopon abufuhie ama wo so wonyame atemo ama wo so wo se merima no omo hie duhwam omo de omachi omo hie tokrom omo hie sumu ene wo kwa asofo bebrefi a omo wo secret room a wo ene omo ye nyankamade omo kohie ensia enan na wodofo omo ye nyankamade no omo fre nyame foforo wodofo omo sori ya no omo pia bontinom di nyame di na ye adwuma nso omo nim nyame omo de omachi akire nyame asondan no omo de omachi amawrade ene omo de omo pe eye ni a omo pe wodofo ene obi ni nkwaje de mawo ene nkwaje wo Kristo mu sika wo benya wontimi ni nu agya ho obi atimi akwakobo modin agi sika duro pa ya shale metamani sika wonie wontimi ni enkonkan edan kra yesi mu onsi bi wodofo woni baabi no odi ni ti ato oda hotel no oda hotel de nyina ne so obefa ma fiti adopa kosi adwumre we eya abrabo wodofo eya abrabo we ya wo boa ena wo beji wani wochina no wabrabo no asei ene mranti aba ne mmaba waba wo muso nya 40 na ya de 40 ni de enya omo ayi so mbenya wo pani obedi ni ne ene ye ba fra ne sa asumasi na eba no obi daka mu ntie wo so ono so daka mu eno enenne wo mo pe akasisem ye boni din akase aha wo ba no amema na betiri so wo fo emfa wo nkosi fio emfa wo nkosi baby a wo bi aba ba yesa ne ma wo nyina akọ ye na na Solomon ajapade be ni wanya wo se ni nyina ya hubude ni nyina ya hubude e de na ye na Solomon ama me ye wodofo enso amoa ye na nei amfa na nkwa nkosi baby a ene bibia wo ye no kan hu se ewawieye awieye wo ho ema de nyina awieye wo ho ema bibia ewa asase so wodofo bibia beba na wieye ewa asase so na ade no ne se eni achi o enkase me bo me bra ne du bibia masesa ebi mu national anthem me ji mani na me bo abere wa masesa enamre wa go ani wo akwala wu panyiwu
What of the moment Ubaka when you na said the moment what of what we are babasa si we so no na wadwuma nyina abawie ye na bibia wo ye no wodofo abawie ye enu nti se wo wadwen sachira bia eye ne na wo se wo sachira wadwen enu nti se wo bibia wo Kristo mu a eye ne na wo se wo ye se nyame de adwuma bi ahye wo nsa na wo twentwa wo na ase a wodofo emira ni wo na adwuma no anya wo bekwa koyi ano akra bebre gubuan na chi ya wodofo wo mo hwehwa nkwaje wo peso be baba akwaka nyame asem de ama no na wodofo wo no so anya adwen sachira akra bebregu ho wodofo nyame asema ye kan obi wo ho no ma Kristo Yesu krampo nyi obi ma ne nkyerɛkyerɛ Kristo mu nkyerɛ ne sɛ ne esitiye ono ye wo no ye wo ne to otorofo difo bi na sinti nkonya na ye kyerɛ no eno anu onim bibi aka ho enti no eye mene umienu asade ese ye de asempa ne beko wiase Yesu Kristo se monko wiase nko kan sempa ne nkyerɛ abode nyina na ne obegye di mo nkyerɛkyerɛ no enu nti enkyerɛkyerɛ yade ahia se ye bekyerɛ wo mo amoama hu Kristo ye bekyerɛ wo mo amoama hu se ne Kristo sum ne sitia na ya kyerɛ mo requirement wo ho na enye so obi ba Kristo mu a wo ba Kristo mu a wa babu saa na wo ti Kristo sum nso wonim kwan a wo befa so eneni pa bebrefo so o man nsa so se ma fa Kristo Yesu aye me kra do ma je nkwa na enu ano no da bi o niema wo ho a wo so wo ye e wo se wo tutu anamo nsi ne ye e wo se wo ba brabo tenene e wo se wo tibia dada brabo dada na wo ne wo se wo jai sa brabo ni nyina se na wo ye kromfo a wo se wo ja kro no ne bo se na wo ye dwamanfo a wo se wo ja dwamamo no bo se na wo ye otorofo ani kwa se wo kona nkodi atoro biom e wo se wo jai sa niema ni nyina digo na wo be ye abode foforo wonderful wasisi ani Kristo Yesu ewu anyane a Romans 6 no wasisi ani Kristo Yesu ewu a yenso na yede ye hyemu no wonderful yesie ye ni Kristo enu ti sie so de free mu ana chese ya brabo no abeye foforo adentina wosu aba Kristo mu first no na wudi nkrofo kunu machi enso ba Kristo mu da so ya sa de na first no wonderful nanti twitwa na ya wo de ene wo ba Kristo mu se twitwa nkrofo nanti enya adwen sachira wo ni adwen sachira wonderful se wa ba Kristo mu dia na wo sa de bia wo ye no jaje wo ade bia na nhye nyame ani monyam no e wo se wo jai Satan ye japade de ma no na wo fa na japade na wo beka Kristo asafo no ho na wo nante wo tene ni mu wo nante wo abraba ebeso Kristo Yesu ani wonderful nyame so mu ado se wo wonkwaje ma wo kra se wonim Kristo na do hutu Awurade so a Awurade ehwe wo akwa nyina so Awurade tutu wa na mo nyina si nieye Awurade de ne nsa to wo so na wo kroa na wo ma wabrabo ne wa akwa nyina eye jojo onua me kanfo Yesu Kristo Yesu ama wate enwumra me gina ha me tie me ni agapade bia me de be ma wo nia me wo ma ani Kristo nia me wo de ma ani Kristo Yesu na me wo de ma wo dofo enu nti wo wra ni monyamfo yi wono na me kanfo ne de ama wo se wo begya wa akwa mu wo begya wa brabo mu wo begya asum bia wo do ho akoto so a enye Kristo som emfiri nyame na enhye Kristo ani monyam no wo begya sa asum ni nyina de ato wo dofo na wafa Kristo Yesu aye wo kra no agye nkwa oni adofo enne nyame ato ne nsa efro dani nyina wo Nyankopon kan sempa din sempa fa asempa kanfo so na wode bra ne ma wo boda Robert sie kan nyame asem no dofo Nyankopon do enu nti no ode na asem ebra wo se wona mo na otisi obi tie mu a wodofo amane nya wo se nipa no tie mu dwa wasom o mane hu se Awurade Yesu do na wo pese wonya adwen sachira wo pese wo hwe wabra bonum saka bibia wo pese wo hwe wabra bonum se wonni no a ebra na so se wo se wo fa do de ye wa de nyina aya na nya nipa se nipa be sori ya kekese me de me hu tami nti no mi gojina ba bi no ma preach no ma kasa da bi o wodofo nke ensu nke betimi agiye ni abraboni ya bobi na enhyiranka nyame a wote na hinwa mu enhyiranka nia wo bo soro bo asase na wo bo ade nyina no ahu me no mienu mobo na wodofo me wagye me afie sumtu me bi ase ana metie abrabo bi ana metimu ana enye abrabo bi ana me bo ana Kristo empe no Awurade wakai me na wode ni mogya no aso me so enesa na me pesa wo nso ye wabrabo wodofo sa niam ni nyina wodofo se wo bo abrabo bi na enye na wo behu Kristo na Kristo Yesu esiesie wo na wo ma wani ba ho so ate ho no mo na wo kai niam bi a waya wodofo na ye wo ya se wo ko sa ate bia no mu na ye wo ya se wo boss abrabo no wodofo wo benya nanke ya wo foforo ti se baby a wo betutu wakwa nyina yie
nanso onyankopon de opa no no ye etoda ye kodie mabimu aya ne de suade wokodie mabim se ne be ya wo behu se onyankopon bi wo wafa wodofo that doesn't mean say and na what asem no no apiri wa akoma that doesn't mean say ye kenyame asem ne kirawo na wodofo atwa fa so wontie ene enipa do atro na dansam ye di nyame asem ne ba wo muntie o ne enipa pa ne se oh ye be yi nkonya so obi be gina ha so yi nkonya sesi a oh me say enka wo be hu dom a wodofo enko mo baba be gina ha so mutie enka wo be hu dom a wodofo baba be gina so mu gi asem no e de akọ obi be gina ha na nko odi obi atem no kansam kasia okita snap okita wani ogu nsa no obodua ka be hu dom ani nipa nka wo hwa nko betie nenso esanse eye nyame asem ni ntino ni nyina yo bonsan na yesa o wodofo won pese wo benya nkwaje ama wo kra enu nti no wodofo se wo nam osefo na kwan so e ma ni nya wo se Satan wo pe wa asem wo no wodofo mpo John 10:10 wo so wi from ma jisu obewia no akum no ase gba wo de ode ya aplaku wo wia no asen kum wo ko wia no ase wo se na de chi ya no wu ye sa na Satan ya ne niema wo wia no agu ani mu ase ogu ani mu ase wia no wajiu kra no no de wafiri wo onu ya dofo bibia wo na wie yo bibia mesi ade nyina wo na wie ye na ye pensu de niema nyina atwam ntantantantantam verse no sakwala na wo hu se maame bi di nanim anasa papa bi di nanim wo de ade bi hye di bottom na free to a wo be hwe na kwala na fa papa ne du achi kro wo de mi ka maame ana papa wa de atofa musika no de ama no se oh akwala nyame nhira ene wo de sika baba be gina wo so age ene wo de tuo baba be gina wo so age enka ni na bi fiafuo mu ba no so niema no akwakoje wo je no de so no de kodu fie oh ni pasmesi hina ba no oh papa smesi oh nyankopon nhira se wona ma na kwota amanye bi mu a wodofo wo pofia wo firi mu pa wo se no akai papa ye bi a wo ye enu nti kane no na nipa unyini che enu nti kane no na nipa abrabo so ye nipa wa hoode ene yare ye ntimi modin yare ye ntini din da doctors ne keka bom no maka bom no de ato so pan edin no nko akra bekum e de wa chen yare na nkasa wodofo edin na ya bo keke no wodofo bekum e de a chen yare no onua enne Yesu Kristo pe ne betimi asiesie wo akwan fa wo nyina to Awurade so ne fa wo re nyina hye ni mu fa wo akwan nyina hye no Awurade nsa no nu Nyankopon ne betimi ama nkwaje Yesu Kristo pe ne obetimi agye sabre ye ti se hi mu wodofo Yesu Kristo po wodofo nyame wo ye na de nyina enne wo bia ntimi nkwa ba bia enam di kan se ba ye nkatiti nkronkro bi so eno na nka wo be nwa sikafo o matoto adan wa abrochire oh nkwa ne flight no okọ wo fa na yi no okọ wodofo okọ akotena ho na wodofo wakọ ginani ade ni twam anu aba because onu wo sika waboa no ho enti wo a wo ye hia ni na wo ti wo na ade na aba beto na ku enti we die me say for God so good aka wo bibia enye se yade ni ye me do ye wo se ni petimi sua bibi wa ha e wo se ni petimi nya adwensa kire bi wa ha na nipa hu se wo Nyankopon kuto ni obade a wo so no ye kase wo Nyankopon kuto no odofo wo botumi abrutumi nyina so wo Nyankopon kuto no betimi agye wo kra nkwa odofo na musika entimi nyew wa hudie entimi nyew wa japade entimi nyew ene nipa do wi ase yesi Yesu ba nkrofo mpese o mu betie enya hwio ne 2 bedrooms bi a wasi da wa no odofo mpese obekọ obewu aja 2 bedrooms no misika bi a wapa gu bank no mpese Yesu baba na sasika ni nyina ya basa na sanka wo ba wabrabo yi anka wo wadam die na yesiesie ne soro no enka wo ba ma wani aso ese die a wasi na sasi so anwea mu ha ye mu ayi mu antuntumi mu ha ena wani biri warofo na nka meni wanka mehihye madam die wo soro na ne Awurade asiesie die ama wo no warofo eyade a edimu ene me kanfo Yesu ma woni anya adwensa kira wate ewiase itwamu se sunsum ewiase ni ko warofo na wugina bia ewo he wugina bia ewo he ene Yesu fra wodofo emfa woni abrabo bia wo emfa woni be bia wabobra na kwakodu Awurade do wate Awurade wo do wodofo se wodwane ba ne nche ya wo bejew wodwane ba ne nche ya wodo boni nyina bechew emfa woni se ne boni ne nche wakum nipa wodofo wabokro no wodofo ase wo bia wade wodofo emfa won wate se wonye nu hu nko na wo besira boni fache wo Awurade bu no anya bia ma wodo boni achew enti na Yesu bewudi ma ye nu o
Entina Kristo Yesu moja no ekasa de maye no. Emma wo bi nada wo se wo be fa Yesu Kristo ye wo kra no agye nkwa. Na se wo bo Yesu din a odofo wo nkwa o na se the moment a wo be pagya wo nsa se be fa Kristo Yesu ye me kra no agye nkwa me wo nkwa no odofo ntisa. Dabi ntisa o dabi ma wadwe enada wo sa. Enti obi kwa nyame fie no akoma ne nsa so a wodim se no ano no o me dia me wo nkwa. Obi kwa nyame fie na wakofa Yesu Kristo a no wasa akọ no ye ne niam nyina ntisa o odofo e wo se wo ye wo nkwagye ye hu adwuma e wo se wo hwehwe na bia papa bi ma wo kra e wo se won so kwa abonte wona wo kwatwe wo kra bi nso di ne ba nyame fie wo so really so for Christ odofo eno ni adwuma e wo se wo ye na won kase ma fa Kristo Yesu aye me kra no magye nkwanti wo so dia na wudidi no wada wo so dia na bone no wasan akwakotom na ne madada na wo ye odofo ade nyina wo na wie yo awie ye ne de wo ho eye dan a ebeba enu nti no tutu wakwan si ni eye hihye wadam de eye tutu woniema fifa woniema si ni eye sanya Awurade suma Awurade suma ite ya so nkoka nte Ezekiel se wo bawu enti won hye ne nsamanse starte se wo hye wo nsamanse starte se wo tutu wakwan ye wo de woniema atutu ye wodofo na wonim donko a obra ne baba begina waboboa no wonim donko a wobeba wo dan ne se kokoko wonna abawie ye wo hye duru wodofo wonim dako enti ebre we ye bra wo won kwagye ebre we ye bra wo won kwa wo time se wo de ye won kwagye hu adwuma Kristo mu ode na bra bejo Kristo kuo no wodofo Kristo mu ode no jawa kwa nyina na befa Awurade ye wo kra no agye nkwa oni adofo be ye ntimi muwa abosom na wodi akire na ntimi muwa eniema na wode ho acheso no ntimi muwa wodofo jaisa niema ni nyina guo na Kristo Yesu mu ene nkwa wo enkwa ni nipa han ni mu o ni mu ene nkwa wo so wo ba Yesu Kristo mu a wo ma wabrabo ne ye jojo wo ma wabrabo ne ye form wo ma cheso wo ma hoto ankasa onua ene dwane fa hu ma Kristo wate fa hu ma Kristo kase Awurade me de me hu achew fa me ye ni me bi upe bi ya fa me ye ni a wo pe yusu me fa me ye ni a wo pe na Awurade sisa me siesie me yi wi ase ne firi mani so pepe wi ase ni mu akono de emu nyema nyina Awurade pepe firi mani so na fa me ye ni a wo pe na eba ne sa Awurade so do Awurade nya time na wode asiesie o wode de passion wafunu mu ma na wodofo wasiesie o adi wadu gina bia bi obi ntimi ngina wani mu oni hadofo wode wo gina bia bia obi ntimi vanessa nka ho esan sa wode ne hu ahye wo mu na wode ne mogya no aso so onua anche na ne obeba na ba ye nana Ezekiel ni suade hu na wo hu ye sanye me yade a ekoso wo ye yakwa mu ye breisu odofo echen so ye breisu odofo ebuso na enne sachira wadwin efiri sanye ma no ho abrantie minua babawa okote ntimi mu awate sa sent na wo sori a wo frɛ no ntimi nyi wo nkwa o odofo woni tumi woni nkwa na ode amaw me se wo nyina ya abode onyame na bo awo enti ade ntina wo mfa wo ho nto obade na obo awo no so esanso wo se ye de wo so ni asase so tumi nyina ma no enti se tumi nyina ye na Awurade Yesu Kristo dia ade ntina wo so ko hwe tumi bi firi ne nsa no adwuma ho wan tumi na so odofo wan tumi ene betimi aboa wo wan tumi ene betimi ade wagina ba bi ese ene nipa ko ni kromu a anase wo bi firi akra na obekọ Ghana empire bo wi ase nyina na wo sere mpaibo ena mommo mpaye ma me o Kristo ni asem na meka yo ena mommo mpaye ma me momfa mpaibo ntai machi na se nyame onkunkroti wo mu a Bible say ni awoti ye mu no so chei ni wo wi ase enti ni awoti mu se onkunkroti wo mu a wan ne banfu obetimi abegina wanim wan ne wo moni obetimi abegina wanim na wo kwa awasuro odofo se nyame honhom ti mu a the moment a wo bedu abusuan ni ma wasa honhom ni nyina bra wo ho ase wo ba fidua mu a waso mu nyina skata wo mo pa ba bi du wo mu ti fifa because wo ma hia wo mo master to me bi bru to me bi so abafie ho odofo eso na Kristofo metro mo jo Kristosum ye ntire ye hu nsum nyame ye enti ye hu e na ahye ye ma ehu e na ahye Kristofo ma enti tambia no bonofo ne bro ya topre wo ba no ye wiki kakra bi no dia kan na wodofo afa wo dwenje wa ba mabu e na Kristosum kra enti Kristosum se na tie wodofo se wotutu wa na monsi ye na wugina pintin a enka nyame honhom ne ti mu abonefo no ntibi no ni asie ke nyame honhom ne ti mu a enkwasafo no ntimi men wodofo
And so ne Christopher did that. A bre when ye bra was ye did thou. A bre when ye bra what of yet yet to so near that. A bre when ye bra what of I was here to yakwa ye. Wo Christo ni wo kwa da. I was so making sure we were bra bomu communion labor. And then me sorry dear na me ye. And tie na me ka bibiti ya obi. Me too obi sintidua. Abrabo adwembe na me dwe makoma ne hefa na kwa ye. Wotumi yetra ne mani nyina na obi a wasre na me bonifache. What's the right one fatcher? What John wash and Sawakoda? A banisa won't be anti mean chase word of war. Won't be anti mean do what you want of what that what that. A sunset and Sakesia be that was so. Winning a mentama batum dear. What's the boniface? And Nuntin a banisa. What do I chill in the cuckoo? Onia, a brave way your brother was here, sorry waka. And Maba wa a bandrim band and no. A brother of Fomukosia you for Bible say, one more fire and wouldn't be a can. By dream man no. Ofa enwo eno ofa extra one na nkwasiafo ne de ofa ne kania no jemi ka twitwi no okoye na odofo ayifukunu ni cheye no na wati totrobantu ne se ayifukunu no na eba no afi wokeka no onkania na Bible so omokoye no ayifukunu ni cheye enu nti ema woka omo nyina afa mu daye na bro mo tisa yesi ayifukunu no na eba no afi wo mo sori so omokeka wo mo kania no na badwe man de odofo sanse no mo extra oil ninti no wo mo de bi egu mu na omo na wo mo yankwasiafo omo nya badwe man no mo nim nyansa no okeka won kane na adum afa no oka kire badwe man se mo maye mungu ni bi obi no obi nchankwaje o odofo nkwaje wo we individuals mitimi ni mencha wo menkwaje a me ya mekra ho adwuma wodofo sanso na wontu ntimi ni mencha wo nkwaje a wo ya ho adwuma nti ade ntina baka kire me se mema wo me oil ni bi wo mo se da bi o monkwa wona woton ne wo na monkonkoto bi monkwa wona woton ne wo na monkonkoji hu ni bi na se mokwa wodofo before fa ba ko baba na ifupuru no watum ampa emaba we ko ye Bible si anche na ifukuru ni ba ye enti ifukuru ni ba ye ape no di nyansafo ni ko wura dan mu no otu mu anche na nkwasiafo ni ba ye wo mu bebo mu kokoko wo wura Yesu su ye kan ye from anu wo se minimo parafo Ebade Yesu Kristo ka kire won se wonimo enu nti ne sabre we wanhwe yi a wodofo wo beka se wonimo wo betimi atena nyame na ase anso wanya won kwagye mu adwuma ni nti wo so wonimo wo beka asori anopa awia ne anwumra nso beduro no beka kire se wonimo firi ne so wo a wanya ne a etere wo se Awurade me na me bo asondan no punu no me na me kwa bia punu no na me wia me de sofo Bible akotowa na me wia ma problem konya so am obi anya ba bia atena Awurade beka kire so wonimo esanse wanya wo kwagye mu adwuma esanse wanya ne a etere Awurade bi di hyankwam me na me kwa evangelism me na mama Esther bi gina kwa meka nsem meka nyame asem no wodofo sima mama brabo yi Awurade beka kire me so wonime wo beka kire me se wonime me mfiri ne so nko enu nti e wo se ye ma ye ni da wo na abrabo aye bo no ye nkwagye no hu hia o wo bi wogya mu asabre wo pe second chance pe wo pe dom wo pe ye kan say wo pe seconds ka na nkodi abe correct the mistakes bi na nkodi anya nkwagye so it is too late wodofo me no mi anu de da so ti ase o ye da so won kwa enu ti de na wo ya fa nkwagye o ma ne nya wo se wuwu anu wuwu no wuwu achi atebo ho wuwu achi asotwe wo ho wuwu achi atemo wo ho num ti ebre wei mu no wodofo fa ye wo nkwagye hu adwuma ebi tete ebi brebre wodofo wo sikani no enu ye kan se wo hia ni Lazarus Bible say wo sikani ni ti nani na baby a wo ne nye na wo hunu amani sukom de no na wo pagya nani no hu se Lazarus twi ye Abraham kukumu no ka tren se meje Abraham we oh man Lazarus mfa ne nsam mo nso mo mfa meka metachira ma wo se da bi o ye de baby a ye wo no ni baby a momo wo ne ye ntamo twen ye ni mu ni twaka bi a o esum ne han bi a ni twaka and until that time it will be too late to say wo kwakwa ye wo nkwagye hu adwuma it will be too late to say wo kwakwa kan wo bone it will be too late to say wodofo wo beka say afa ye ma fa Kristo Yesu aye ne kra ma je nkwa it will be too late. This is the time for you ebre ni ye ebre we ya wo tina no pa wo tina nwumre no e ma ne nya nkwase asem wo wasumu e ma ne nkeka wasumu wodofo and know the message of the Lord no dofo fa asem no ne ma ne nya wo kwan so han fa asem no
na wodofo ma asem ne enhye wo mu na fa asem ne nante na boabrabo a ebe fata Kristo oni anofo ewiase twam se sunsun etwam se ya ene obehye obi anopa enwumre ne oni wo ene obechi wenka enwumre ne oni wo ene hwe nipa wukura yenya ba bi ne asie wo mu o nipa ewu a wodofo yentimi nya nipa yie mpo ene ne aba wiase no enu ntin Bible so say no me enka wose nia wowu yi a yensie ne yie no opon ba mpo eso wonfa so che no enti mu de moma yehwe itri enipa ewu ye ne yesesa wo mu gu trop ko ye ko hwie wo mu gu ye enti sankrofo no Bible so wopon ma wakora yenyin sen wo yefrum ni apon no Bible so ne so e wonfa so mpo e chen sa wokra no orofo bibi wo wiase o e mane nya wadwen sa brabo a wo boy no that's the end of it Debi bibi wo wiase na bibi wo wu achi wa brabo ye chi no akunta bi wo hode bawo akunta bi wo ho a wo kwakobuo wonwumtofo bi say enu nti se don ni frawa ahunbo aben na wayo akunta ben na wo kobuo ahunbo aben na waye enu nti se don ni frawa ahunbo aben na waye akunta ben na wo kobuo ahunbo aben na waye wonderful edon ni frawa ahunbo aben na waye onwumtofo bi say me wo kwan bi tu na kwan na me tu no me kwa me mabiom e kwan na me kwa no enya dia me kwa me babiom o na me kwa no se me kwa ni edi masem a enya medi da eni awieye na se me kwa ni ebua me fode a enya mane hunu krom na me kwa enya woje krom na me kwa enya asotwi krom na me kwa wodofo enne Awurade Yesu kanfo Awurade Yesu Kristo frao na wuni aba me kanfo ne de ne ma wo se ye wo nkwaje hu adwuma wodofo ye wo nkwaje hu adwuma entene nyame fie ne mfa so ndan ne moso enkrofo aba na wo pamopam mo ada ne sintidi ato obi ba nyame fie na wodi usu wodo ba ye nketenkete na wo de pam wo mo wodofo bebu atan daache enne ma wobi enhye wabrabo na wo nhye so ensesa ma wobi nhye wabrabo so na wono nso mfa nya nkwaje ma wobi nhye wabrabo so na wono nso nka se misusu mi wo Kristo misusu Awurade ageme wodofo obi nhye wabrabo so no nka se mama Esther nti mesum Awurade me nua ba masum esi nti mesum Awurade me mama asum esi nti mefa Kristo Yesu aya mekra no magye nkwa na mahu sade papa bi ewo maame no mu mahu sade papa bi wo me nua ba ma no mu mahu sade papa bi wo me nua no mu enti mensusu mekọ Kristo ho na nipa na boa no ho ano no so ababa jo wakasa bi nua edi nyame na wanya wo sum na wabrabo aye fefefe no dofo so didi no de na ko Kristo ho no so ababa nya nkwa wodofo wo ni bi enso na obi ti nyame fie wa yesintidua ode ne mo retintim fam akra ne ba no opam wo mo okita wonfi ono a waye no ko no ngo kaya ono a wonye wonhwe nkwaje ma ne kra ono so mpese obi benya nkwa Farisifo Matthew 23 said Yesu Kristo twaba wo mo no ono a wonko wammo obi nya nkwaje ma ne kra eno ono so onye ne nkwaje mu adwuma no waye no husi akwan no to wo odofo nti obi agya asore kone ko hwehwe nipa na chiri kwan odofo nti obi so ankwa asore biomu o odofo ye wunti eno obi jai asore na ye wunti ana wobi so wontu di nansi Nyankopon fie kai mu se sa wokra na Awurade bebisa ne nkwaje de afiri wo Awurade bebisa ne kra de afiri wo eno nti ade bia ye no moma ne yenye no wodomu ade bia ye no moma ne yenye no ahotie bi ne ma Kristofo ya mu wonyame mu ebrewe ye bra obonefo nam strategy kese so ena wodofo wopeso de yi nipa boho ena ya tutu asori nyina mu nhyiranka Awurade se ye bie di amaye ya tutu asonda enimu no wodofo ye tu asonda enimu no asonda ne de ye nipa nsa de si yo na woni padua no eno ne Kristo asonda no eno nti no sai nipadua no no bonsam eba abeso ahwe sai nipadua no no osefo ni nipadua de ba bedi akọ wo bonsam ani nipadua de ba bedi akọ wodofo emasa akwalanti we nka nkyere wo se kwabo adwamayo emasa akwalanti we nka nkyere wo se wo ho kyere antifri Kristo mu na odi atwa ho kakra bi na ye bia sori na wasa akwosere bode facha akọ wama wani ana wa sabre obonefo no beyi wa boho wama wani ana wa sabre obonefo be hyimu sei no odi wafi adom no mu na wode wa hye ho no modofo enu nti sabre we mu wani na ho ni akoso wo akwa nyina mu Awurade Yesu Kristo ka asem bi Revelation 2 verse 9 no
say, what one nam the bumu bebre to a fiase. Nanso wo de dinukura kodu awieye wo de be gu afiase dadu wo se dinukura kosi awieye wo ba Revelation 10 verse 3 verse 9 na wo se essence we di me bu aseton sam sunti no me so me crown so hwe beba wiase nyina so Everybody so no so ba crown so hwe beba wiase nyina so everybody so no so ba jew amane beba nyina so se covid benya ni pa nyina wo fie covid ntimi nwura ho Wonderful. Say you can't say it sounds say you have the mark of the Lord. It sounds that the blood of Jesus no I shall feed you and so. Yes, you Christ no wapam wonderful. One no wapam e woni moja animu and no ti san niema no entimi ani wo so. Wonderful. San niema no eni woni twaka wo nti wo se wo de adunu kura. Near echo nyina di no kra say etoda na de wo bedi ene wo kwada wo ma okom ku nipa o wonderful wutimi ya dry 7 days wutimi ya dry 3 days wonderful di no kra kosi awieye na wonderful ebra wa ya mne no Awurade so no so be kra wo enu ti da eye wo say wani da so nyina san ene de mi ni hwe ene de mi de konkoda no sa da no na Awurade be mu awe side sa da no na Awurade be yi Bofo bi amana be hyirawo sa da no na Awurade be mu obi ababa ye wadoye yana na Elisha wankotena sere so Awurade ma anene ene kokoma na aduane di ye aya na me metina se ya medwendwe niema bi ho na me ka sesi adwuma ne ase Christopher yentimi nto because one thing the mark of the beast na wontimi ent na asase so na me ka se ene Christopher be ye den ho na ma dwentwe ko Revelation 2 verse 3 so Odofo se Awurade ma anene di aduane kokoma Elisha wasra ne so so what man and free so my Israel for any demi ya what the one concro never fellow I want to come. Everybody back show was so no money to be net to mono ama watching ye jina at the aquaco see ye. A sense of what she would do if it reassassion. Was it one now one show would be inferior assassin or what of war until wo before I say about one crying and me what himself or your jeba. Wo one quangia ever did himself one quangia and winting what of men yabawati. Nia koso wa brabom nia wona mu biara nia ba wa brabom mu biara no wodofo ebere we gina pinti wa won sohwe mu gina pinti wa mane mu gina pinti nia koso wiase mu gina pinti wodofo emfri Kristo adom ne mu na enkwagye ani ba bia wo bia ni obetimi ama wa hoto enne wusi mi twa me ho aba mi ameka wo koda ho wo mo bo game wo mo hyehyɛ 5 minutes pe no ani so atew. Now why you born kasi yet Awurade 5 minutes ago what for na just say we need nyamentam ate say shim na wontam ate na so kasa 5 minutes no wo de kenkan nyame asem e na wo de bomb paye e na wo sra Awurade so wanya wadoya enka Awurade ma na doye bi pie ma wo enka Awurade ma na ni monyam bi pie ma wo sa 5 minutes no orofo hye wo ho den nie kwaso bi nie Kristofo nie kwaso biara mama ba mu esansie wo ye dimafo bi a wote ase ye wo kamafo bi a wote ase ye wo nwanwa bi a wodofo wo ko ema ne ma na wo gye ne ma esi ne ye Awurade do wodofo se Awurade no wo a enka sabre nka nipa ewu nipa ekwo wodofo nka bi anka wonsu awu o wo de kai boni bi a wo ye unu obi ko yi nyinsegu iwawu mebu a wo de wo da so te ase bi sa won se die nti na wote ase unu obi ko ba okro no wodofo wawu wonu obi kwadwen okoto mu nyina wu aka wo nko a bisa wo sa adanti na wo wote ase bisa wo sa adanti na wanya nkwa wo da so wo nkwa mu owura ne do wo pese wo nya nkwa je ma wo kra wo pese wo nya adwen sachira ema wo ho wo pese wo sachira wadwen nti na wo do fo te ase no enka se wo de wo de wo ho de nti na wo te ase wo do fo ena me kan no wo no ba wo mfa ho demfo wo twe ho demfo ene obi so ade na no ho dempa wo kotena ka mu na de na kohwe wo no so obi so yade we de ne beko obi so akra mi kokro ma bo wo nko mabiom awie ye no ye kwa ye bai wo do fo obi awie ye obi beko akoda won sore obi nam ho anaka abo no obi nam ho no ma wo do fo wo nam ho awoteka mu na wawu obi kra di traffic mu na wawu awie ye no obi so yade ababo no na wawu wodofo awie ye no ewomu agudo bebre kwan ya wo befa so akode ye eye wo no nyankopon tam se aka wo minute baako se aka wo minute mienu eye wo nyankopon wo no nyankopon tam asam Awurade di niam nyina ma ye bai sa da no de hinta ye wo de hinta ye da Kristo Yesu beba
ene da wo bewo erade wan fa ma ye wo de hinta ye enu nti eye wo achede se wo besiesie wo abra ni bia eye wo achede se wodofo beto wo abra ni bia eye wo achede ni se wodofo benya ye kan se nkwaje ana se wo benya wotwen na waye wo nkwaje no wadwuma ma wo nkwa okra ni so anya babi ade asie enema nyina atwamu se sunsun ade nyina ya de ginjan ade nyina free dotie mu anu ti sa nyema nyina free notie mu no sa na nyema nyina besa akonotie mu orofo nyema nyina besa akonotie mu anu nti bibia wo ye wo nua ba wo somfo Maame Esther me kanfo Yesu di ama wate ene me frɛ Yesu Kristo di ama orofo brane nchen no no na ba ma wo nkwa brane nchen no no na ba ma wa home brane nchen na wo no pe ene wo dan kwa eni awie ye wo no pe ena wo betumi agyew edi wafiri wo bone nyina mu ene Awurade nhyiraw na wonte nanim nhyiraw na nyame asɛm a aba wo nkyɛn wodofo mempai bone se mempiri mu akoma ɛwɔ nyame asɛm ho gi asɛm ne na fa asɛm ne nante na fa asɛm no babrabo gi asɛm ne na fa asɛm ne nante na fa asɛm ne nante wo kronkro ye ani ahotie mu na Awurade Yesu beso wo mu na wama wanya nkwa ani awieye ɛde ama wo kra wodofo asɛm bi ba wiase o bibi eba niema esisi no ha wo be hwe kakra ni introduce nsiansia ne de ma wo wo ntimi nya fasting dakro na wo nsiansia ne ba no 7 years no na wo betimi atwe wo ntimi nchen wo die minka na abakwa kwaje di abo wo nsani fa no omuma so wo kwaje pensu ni nyame ntam ate wo kwaje pensu ni Kristo ni twaka bia o worofo wa be ye achiwade e dia ma Awurade wa be ye musubo e dia ma Awurade enu nti sabre we mu siesie wo ho na hwehwe nkwa efama wo kra siesie wo ho na wodofo awie ye brai mu ayewoi wodofo hwehwe nkwa je ma wo kra na Awurade nam na dom onam ne tumi so ebeje wo onyankopon hyira wo na wonte da nim nkyira wo Awurade ma ne tumi na wo de nya kase wo so na mempai bo ne se nyame asem a wate di na wanti asem ne keke na emom wafa asem ne se wo de asem ne bebobra wafa asem ne se wo de asem ne benante na ma Kristo Yesu ani monyam na timi ahyira wo so na ma wonso anyankwaje e de ama onyame nhyiraw na wonte na nim nhyiraw e wone doba Yesu Kristo di mu yeda wase onokafo ne wasafo Awurade yeda wase se na nwumre so wona mutumi so na wode wasem abra yei owura yeda wase wasem e ma nkwa wasem atintinye de ye kwa nkwaje mu na mempai body se Awurade bra ye tie wasem ma ye ntie asem ne tra yemfa nanti wotene nim yemma abrabopa yenyi omo amunim Kristo papa bro mati asemi papa wonhwehwe nkwaje emfa manekra na manekra no atinye nya enkwa ewo Kristo Yesu mu yada wase yeyiwa ye kanfo woni anyame nkonko wabeye na nwurei ewo Yesu Kristo di mu amen arafo nyame nhyirawo wunu aba wo somfo Mama Esther ni orofo sa wo pesa wo freme na wunti bibia so wo twero sem ni mu wo hia empaibo bi si ebeka wo empaibo mu a wodofo me number wo betimi e dia frame ni me number ni 202-507-0914 me wo WhatsApp so nti wo store me number na wodofo be hu me wo WhatsApp so enu nti abre bia wo pesa wo contact me no wo prayer line so wodofo ye nyina ye hia nwumre bia 5:30 ya ye bompa ye wia ye sua nyame asem ye Bible studies wo betimi aba beka ye ho na ye nyina ya som Awurade na ma Kristo Yesu pia wodofo ye nyina ya so ye nsa na watimi arapcha ye nyina me ye nyina ya kopie heaven minim sase menhia wa asase so a wodofo mehia wo soro ahemembo onyame nhyirawo na wontina ni mu nhyirawo e woni doba Yesu Kristo di mu Kristo asomdie nka mu nyina mo bye